Oye Jimmy for what? Ni nyankopon a wo so no no me nenanum. Ebushafo ma mu nyina akwa ba eba Ghana Asem TV GH. Pacho mesrem like, comment, subscribe. Then your notification also so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. Ebushafo yeko NSM ni mwe. Enye executives bi a ombaye omho emma. Enye executives bi a asem bi a bebe bi a na omagye atum. Enye executives bi a wo muntimi nkasa, wo muntimi mobilize nipa say ne ye kwa ye ko. So woman is idea about three famoso because that's what they know. Because the woman said the omu ye be and fakwemu and pipi ba said the omu yen name. One more day yoko de one where chichinipa one miss pipi for ba a drew almost into no. A quaint be on befaso. Nanka wo I software and some no modern organa when you magazine in our daso casa. And they do so for one Kenya a bindi Ghana, won't mean ya Kenya finance or and they won't share now one country government in all. Government no yɛ adwuma papa na Ghana economy ni ma why not Ghana ne yɛnyina yɛ pɛ ne yie yɛnyina yɛbɛbɔ na ba so ɛne deɛ wonhwɛ na wonka obi a ɔte na bɔnten no a enu 4 years sɛ yɛbɛto ma no na ahyɛ ne ho nkɔm na deɛ wɔbu ma no ɔma no nkɔ yɛn deɛ wonhu ne ho asɛm nka nyame nka nkyerɛ wo deɛ ɛne sɛ nyame korɔ no wɔmia na no that God should shut up because we don't need him in Ghana to talk. We don't need such God to talk to us Ghanaians. That government or that God should shut up. Sa papa o se bra na wo kana sam. Me tie ne pa once da bia me kasa me ye change for. Me tie no. Oh, okay. Me tie no na ade e ma me hu me de ma kasa empare me sem me. Nyame fra no se de wo kasa na wo ka nyame fra no na me. Abro no ma na me ni ho. Enti me tibi me kasa wo firi nyame ana wo mfiri nyame. Ba me to me ye change for. On sa ye beto sa eyi fragbera eyi a ye beto yi. Yeah. And some papa we say no roja kan ye no wo. Ta. Enti say me dey me study me na platform bi a menya kwa akoso bia. So we study me na wo kaya. That time na me dey ye nyom to one mpaibo. Yeah. Say nya me twa nani e me hwe ye papa Dr. Bawumia ene MPP because papa no boni ni nitirim. Enti me pese bibi boni besi am ya boni din. So wo kai me a during that time no. Yeah, me kaipa. Yeah, we would say I'm Paibone, Yamquani, and the Seredian, and I'm a Sereniame. Yet to be a head that Yamias was Abiel. Yeah. Papa, when Roger Kaya said, and my one betting emoji, a big gunya, some kutua, a big guna, dear, the vice. Name is say, obit me, Jina Hoka. Some about me by a president power Ghana, dear. And yet this summer, into Woodney Pakro, me who say, I'm a trail post to as I say, and ye will be. Wo nyame ma wo fa wani se hunu papa no na wie ye o ene ne mpega se wo wote ase ana abe yesi akwan na sa amaga na amaga so hia ye hu amaga hoho nyame na wo no bo wo no na sa wo wusu betimi ne na de asie na be challenge ne de a obe kire ni tumi se wo no ni tumi ne se wo nipa na wo bo wo no wo hu sa na wo tena se na wo hwedin a wa hwa na nsem bi wo kwada bia na meka baby enipa binim hyehyɛ na ade we so no kasa unim nipa eti ono wa mu enim wonti normal aya na nipa binim te sa memenyo bia de bae nipa me onum yesa binti na me tie break enti sa papa we nka wose ni papa pa baby owo na nka ya bono enti me situmi ye ni tumi bia na sa yi bia wa ebetimi aka akere Ghana asofofuo binom me de me wogide se wo mu afiri nyame no ye no wo mokọ. No, my answer na first meta Sunday ayi bi ma. Ye wo nipa bi no ma me won ma ti mu kasa kye dem say wo mo firi nyame. Me sa form. O mo ka doctor asem a me gitum me gidi etie ne wa sopem. Na nkasa nipa bi te se wo no ne roja ne ade ade. Mo ko pe konfo. Wo mo akuta bansere no ne bodua no ne ade a. Sa nkrofo we ne me yo no. Mu hu o mo nsa wo mo hu ko pe konfo a wo te na so nye so. Wo mo ka hu bi. Omo eka hu bi me so omo ka hu bi because ya se nyankopon se wo yi kira no wasai na no kira se wo ma wo hu akwan kira se ye na se me wo hu na ba wa so na nyame ada me bibi a kira se me abro na ma me ka se me ibegu na se wonti mi ma me hu bibi nyame no yi kira no ma wo hu bibi a betimi de asia no a na nyame no do me na wata wo no so na bo me ye na nsatia no nipa
me ono na ball me enti bibi kwa nchewa wo me ho a wo se wo ho kwan se wo sia no wo tumi che abronsam no enti so wada na de no ntimi nye bibi fa ho de that means say efiri nyame Yeah. na wonim na no me copy apostle bi so wona sa papa we me boni din so ya apostle sa pastor Clement Okay. aha me hu mati mu kasa kira me say wo copy firi sa no mare ne ayi ni bi bebre wo ha wo copy efiri sa sofo no ho. Oh, okay. Me say o copy ba de wo kan de no kwasem niye sa doctor asema say si a wo kan ye de maintain firi Clement ya no once we say ya beto aba sa papa sofo no na Emmanuel Wallace say menya din no correct ya fa sofo for na metie wo mo ampa so de o mo kan ye bia ebem papa sa papa na shankoma to ko say 2028 doctor enimu da calendar na so ballot box so da do na ye be good nipa bi nem nem asenti na no sa Tavern no call one of the radio stations ye bisa na say why na frag bear or be frag bearer ama NDC o se time no nche o twaya mo obi aka no no de abeto so ni shuban nyina ekura no me ma study no from afar ni shuban ekura no to say amwakota pepe I see. me tu chia obi no wo so wo kope ye kan ye oh konfo bia direct no omo mi ye no wonko omo ho huna doctor ya nightmare ama wo mo to the stance ama mo mo bu no ntimi bu so papa na aya mo bed ya day in the day out opinya opportunity so obeka de omo betimi aye any problems the brebe ekoi ombe find solution for those problems ya doctor ba o me ya ntimi anya sabe mo kasa Ghana for si ya ntimi anya nti no omo pam ya ma ya betena afi so mo da so blame ye na say yetimi ye ne ye ne yanka ya pamo ya se ya metana abontene enti o monka mo no ntum no omu ye dede dodo wo Ghana men ho na metena se busa se ene na nyame eduru ba bi o ya abashe bone ena wo hwe musu yibi odrobi ta bi kire se niema ekoso wo Ghana ko ya na no ma mi bi na no pa me so na me hu ye wo su menim adwuma wo ya ne sika nyina hye ne dan nwote ho na ne ba se ne bagel se ne pakora ne mu amba na wo mu yi sika ne nyina na ma me yi su posa no se ebesi sa abre wadati asekora na nyame don seconds dia light edum ana ni pegu nkrofo aja pade ye hye ekina beti ye se not a single day wo sori a wonte ayi atorenche bia wo Ghana ho we ni nyina ekwaso nti nyankopon na wo boy ye na wono so wo ma ha na amane ye buru ye so mari ohunu sa amane ye we ye betimi ahyo awo ho enu nti ne se wo pene so se 2028 Ghana for nsa koto aba ma NDC ene na nka nyankopon no wa hwe mo yi bia wa ya ba shebone sa na meka no de ekwe wo tena se amakokofo wo ntua mo ka betena kwa hwe mo ande dru sa 2027 2028 ni mo gona wa je sika no bum enam se ni pa no be wo short memory nti on be sa be to aba de ama mi wa wo ba ye no wo hunu ne ma papa bi a wo ye ada na Ghana mo ma ye di ye ho awusa asofofo mo kama no ntumo na mo preach nkwaje na enche na Yesu ba mo dru aso da mo preach nkwaje na mo kama no ntum NPP party no ho na yes egu ye nguo ye te kwa nyame ne yerefo obi a bedidi alai Midase. mi wo bon betimi aya sa chafo no de mom kana mom mian pa kwan be fa so kana no ntum sai on kan NPP party na sembi on mo doctor so dim emra wo ho Mate. enti na da mi dru ba bi na sa once na me ma platform so because intana ina nipa bi afa na sa wake up no enti me makra na mabekasa Mumia nya sa de ne tu ye che no omo akopere omo yi no omo akopere de obenya no wanya ne ye nyina ya support no ne ye fa mu NDC fo no so na de omo ye na time pa e wo se ye dika na ye nya sa na ne ma no ntokwa hunu na ye ne ye twa ye ho ane ye ko na emwa ye be ku be wie se ye be yi ne da ye be ba ne ye chi asa ye o NDC fo omo ma ye hwe ba omo ba be plan na pesika gugu a 2028 no omo be je mu omo secret nyina no na mo ma ye ne mfi sa abo awowo Thank you so much, Auntie Aboroma, for that. It shall be well. Good morning. I trust you are fine. It shall be well.
Yes, I'm a say. Yo, chala kwa 5 minutes yankwe. Okay. If I try a software na samba but take asem afa Dr. Mamubo. Software. Say Telvin Soa or something like that. Young handsome man be. What's it say? See, but maybe 44% now. After that, NPP for Becca had the song usually free party. Wonim nyansa enya o platform no so anka maka chense ni ma mitwa asiri. Enya Hey, o platform no so anka maka se sa so no ni ma Waka asiri. waka. Can I hear the voice film? Waka. Voice ma you are film sa so no ni ma mitwa. Can be count and nipa dey some fun was say catch them. Okay, anasa o kuma si anasa he no. Open be all the Yɛntena hɔ ma obiara mese yɛntena ma obiara nya yi o mese 2027 no the boys 2027 na wobɛhu the rare colours of MPP 2027 no ɛna wobɛhu the rare colours of MPP adeɛ bɛkye na woasɔle dan ase a yɛ ne ɛbɛhye no ana And then you adeɛ free, bɛkye and you free. yɛnyi mfiri mu o me deɛ mayi wo ho a mayi wo afiri mu mese ade koro nti a memfa m'anim ma platform biara so no yɛn na yɛbɛdi nsɛmɔne no 2027 ama NPP nti na mempɛ sɛ mede m'anim bɛba platform biara so adeɛ no a ɛyɛ maa president Kufuor no ɛma ne bɛyɛ president no ɛnoa bi ne ɛsa bɛyɛ nti na memfa m'anim ma no na bi mu wɔ hɔnom te Ghana wo na kyimi nti John Mama mo deɛ no NDC foɔ deɛ no ɔmo nya ntoyɛ no deɛ onim deɛ ɔbɛyɛ fagbara mmɛboa ba Dr. Mahmoud ɔmo adeɛ ɛna mo ni ayi percentage a wɔbɛnya na kwasi gyimi aboa dwan te sɛ wɔ aboa wo papa no maame ne wo wabusuafoɔ ma ɔbra koraa na no kwasia wobɛtumi akɔgyina papa anim aka kyerɛ wo papa sɛ mehu nyankopɔn bɛyi akyerɛ me sɛ wobɛnya mfie ayi 80 years anaa ɔno ankasa no wɔ so ɔyɛ sɔfo no nyankopɔn ayi akyerɛ ne sɛ ɔno no sɛ ɔha many years years sɛ ne ɔbɛtumi sɛ me sɔfo bi bɛka kyerɛ me sɛ ɔno no waho da a ɔbɛwu a me ne mɛgye saa sɔfo no adi kwasia wowo deɛ woantumi ahu da a wobɛwu o woahu da mfie dodo a ɔbɛtumi adi no wɔ asase so the voice I give you more respect and I'm in my platform no so I give the platform respect Me that's and yes asɛm a nka mɛka akyerɛ saa sɔfo no na nka next time wɔnka Dr. Mahmoud Bawumia asɛm bio the voice yes. yeah the MPP foɔ no yɛkosɛkosɛ nyinaa hyɛ tirim nti ɔmo nka deɛ ɔbɛka biara menka nkwasi akyiri meka kɔ akyiri a na mebu fu mu ya na mempɛ sɛ mɛte yɛ a mekasa mu a na mebu fu mu nti nansɛ kora mentaa ma platform so Yeah, me. ya me nansɛ mentaa ma because mekasa mu a na mebu fu na ayi na a ɛwɔ me mu no meka asɛm a woahwɛ a na akɔyɛ hɔ ɛne saa yi no nti memte no yɛ reserve no nyinaa 2027 2027 no mbɛhu yɛ rare colours of MPP nti yɛnkasa nkyɛ na You, deɛ me ɔmo that's yɛ ne deɛ the same thing 2029 nti don't worry yɛda ase you. Me that's it. Thank you so much, Shabby Well, for coming through with that one. Uncle Joe, good morning. Good morning. Jaboko. Nyame adom na nso yɛ Yes, I don't know. Yanko 5 minutes. da wase ne akwanya a wode ama me kyɛ Mm, ti nso nyinaa mm, nti asɔfoɔ no asɛm no deɛ sɛdeɛ mebrɛ a yi na ɔkasa yi mem sɛ this time sɛ mebaa a memma so ana metakyire saa fi sɛ sɛdeɛ yɛyi mu bi akoma no siteɛ no ahwɛ a wobɛkɔ akeka neɛ ɛnsɛ sɛ woka no afei wobi gyina wobɛka sɛ bia wommu adeɛ anaasɛ w'ani nso adeɛ nanso so no ɛsi dua ma no ho kwaeɛ a ɛna ɛwoɔ yɛ dɛn ɛdom ɛna wodo ano nso hyɛ wɔtwea no a ɔyɛ dɛ ɔtafere ho nti sɛdeɛ ɔno wammu no ho no na ɔsɛ ɔde n'ano bɛhyɛ wɔtwea no deɛ ɔde n'ano hyɛ wɔtwea no deɛ ne yɛso yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛtafere ho nti me deɛ mempɛ sɛ mɛkasa bebree sɛdeɛ me nua no kaeɛ no rest my case the time no duru hɔ nom a ɔbɛhu the rare cara of MPP for ɔyɛayɛ tɛ din na ɔbɛhu sɛ nso yɛayɛ dɛ
ebi face wo mo se kaka pa Yo. said you can't say omni be kon boot for boot no yes you know be kon boot for boot Yo. That's it. For let me just play the tape. Also for Rasem, for those of you who are just joining, so that you know what it is that I'm talking about. Right. Baumia Muhammad Dr. Mahmoud Baumia. Yeah. That was a very, very amazing, wonderful man. But then as I speak to you, he will lose 2028 election. After he's done losing, 2033 is after you will sit on a lonely tree. Oh yeah, the NDC people will give him party letter. The party will give him letter. And when they give him a letter, the letter was resign. Okay. Resign. MPP for the country, Dr. Baumia said, on resign. On resign. Right. Yeah, the bro for the letter was resign. I did past tense and one who the bro okay. The letter was resign. They should forget about the campaign for flag bearership. They should resign and let the other people take over. Oh. They will beg him to resign. They will ask. As I was saying earlier on, and he said, Anka say, but maybe lose it and one no Anka will not talk. But the fact of Osanka say, MPP for me about me let us say on resigning HLS or tantrum because Nyakupon any day on the MPP constitution. There's nothing like that in our constitution. I'll wait my catch be say G let and resign, David. There's nothing like that in our constitution. The Otantro. When point the Otantro. So that is what I was actually talking about. Auntie Tina, Brainway. Good morning. What MPP was giving Baumia letter to resign was no I didn't know was no there's a past sense you. So I'm on a letter that's all resigning that. I'm watching about a year that. When first what did you tasso at Nebony? What did you tasso at? Yeah, Ebony. And you wait 2028 in commission no watch you. 2028 in conscience saw the past tense album. Did that mean say, or more your matter or more banner? Certain America say collect no. And yet 2028 or more dear. So when or your body come dino. Or your come dino. So na ocean contumpuna obi akoso so na aye popular. MPP was given letter. MPP abakwasen no. Nipa bia nim sebebe man letter so on resign that bin see that. Na bi so on see that. Eni asanka nana ye man letter man resign. Nka kofo ye man letter man resign. Nti ade a bin see that no. Wo be gina no council fun we uko pe ufufu obi di na kwase e bi be kan se be cho na be gina na wujimi a. Ono no ye obewu kura nsa na yato aba no. Obewu on 20 saat ento no. Obewu nsa na yato aba no. We ba be gina na kasa me nkonsha abom aboa. Oye jimifo wate. Ni nyankopon na wo so no no me ninanum. Me ni sa nyankopon nanum. Say. Omo fi say omo kan asem bia na ye gya omo hu. Na ye so na omo hu aye omo de. Obi a nso no so. Munya no man fa ho no onko waka wie onko no baby onko obi an so no so e wo Ghana ho munya no oye so damn and stupid the voice munya na obi nto aso that's mommy you we sanvo they say there enji 2 minutes na yen sorry so na about 12:30 it's me. Let's hear you 2 minutes. What I would say, what I would say is MPP for United. Now, you leave everything behind. Like a mentor about Minyashi, and they do so by one cotton. NDC for by account. So open my deal. So ye cost to so ye then and account. And and back to no yen say. We go to a bano na bano by was MPP ni no chen near mamma. And him no man is canon casani bayano dia better yet me develop cron. She near ma bano by a war ye a boa or man for an a boa cron. And I say boa, more cry be in future be boa.
na go for the free education by e bia sa amre o ma wie school kura na enso so no ba no wa wie school no so bewo nti ono so wa in future beboa wo nana. These are fundamentals and as petty things say Ghana for no hu say oh ade we ya bai de e ka wo mem kura na me nya bia in future generation no eye e ma wo mo enye wo per se na all the time no ye nya hwe ene ye nya hwe nti mesre and people for no nya hwe no mu all the time mu leave no behind na so wo ya ma nya hwe de yaw etena fi so nkoto aba NDC need your mfa ho ono sabe oni ba bi da sabe oni adwuma ye oswapa o pa so no okwa kodu de wo hia NDC ni hia ne se wo be pa no eyezu no age so ye za no osene wonya ye ni zu no age so za de a hano an se odi so saa enti no NDC need your yende obekwa akoto na ba ma party no enti no yes MPP for say ya wo nya ne ma no ebingum say ye nya hwe no anya hwe no especially Ashanti region capitation damoswa over Professor Messi by capitation na go for the by within 3 months na free hono nti wo so wunya hwe a wura fi say capitation say wona enku ekumu obi eba nti no yesremo aya mom ya nwini tutu na ye level things behind na ye carry forward said ye bema all the time MPP etimi atena ba mu and I see baby. So, Bode Nana, thanks for joining me this late to host this show. Me that's what's up, mommy? 2 minutes. Vice. Me da se ne akwanya touch me no. Me say o de wanya ya yi say na me say na nipa ne bebere mu nya hu no. Me ti aduma mo na me ya Facebook na YouTube ana no mare ya na meta ene na mpa. O de wanya ya yi say no. Ensam de waka bi. De ebe mato atwa na say wo say ye pekwan bi ne ye kana no tum. Say statement kura na wo say mpanyimfo no issue o mo issue statement. Na yen kan kira ne say onyi na anu mfiri NPP party ne Dr. Bawumia ne yere ho. Sa na yete so ayi sugar na obi be yes ye ma me Samira. Me am kai kutia bia ne me wuda. Me metro me se me sa wo de wo nan me ne wo nante na wo de wo na atwi from say kura me ameka say me eye be na wabu me mete ase. Obi wa kumase kwa wo be keka ya to ayampi ase say ye ma me kuta wo wati no na party ne kura no na den na tambia no omo de ya adwene ne nipa ne bia adwene na edi agoro. Just omo hwe campaign ya ma me Samira efiri sa was starting na ye o ware papa ye nyina ye ne hu no so obedi NPP mu no campaign agodo a waya mema bi no kurante me nya saa ahoden na mfa nje ne nti no yes obo no kunu achi dom o yesi etu enya chi ginafo papa na eto wo ma hu say ma me ne bibi wo no ma wakasa nipa tie ne nti no bi kura anya betimi afa wo no so ena yete wa warefo bebre ma mpa ibo na je ye kunu no mu ubisa nipa bebre on beka no kore sabe wo kwa ashore bia mo kura e ma do so che mema ye de ntia e mema duru ba bia o makoma bi wo ho e be ye den o mugidie no asa ya den so o mugi bibi di ntam sene ma wo nti ma ne ye adebo mu ka kire nyankopon ni kun ye ho se ye bisa bibi pa oba benya ne izasene be ma enya se bia sabe mo ya adebo yefo enti o na be o na hwe hu se true ma me no nyame betimi afa ma me no sokora wo fa ba bia timi abaya ma ne kunu no de o mo hwe no mo nsaka ye nti ya ne ye se ya ma me ne kura wo woti na ba bia wone nam na den nkotokara ne sa asofu ne je nkomwie na ka ventela na ho ayese ayi apotora wo hye ebo ase o se dua ase wono so betena wo betimi a kire ba bi koro awu so obi bedina no akaka sabe samfo a na wo ya hye mo ha na wo ya hye na basa wo ya hye ne sere na o mo de ye ayi sa enne sa asofo no kuma se sofo na me kana sem wo san kokotie na ayi ne topic asesam no mo ni nyina wa ne sa TV show wa we no mo ni nyina yi an se Canada na mbra nti wo mo no de no wo mo no minima de kronti an wo mo wo sa interest no wo ye papa Canada mu sa wo mmra minnim so ba ya minnim ade anka wo be ya de aboa wo mo nti o ma no mo be tro share this ne jandam sa e de agu ye papa ba o me ya cho wahu enna sa papa ne nkom asasa na me si ade a wo mo de o mo ye nyina no de o mo ye nyina mo ma ye ne na ho device
baby omuna menka so omuna nte do nya me na omuna ekọ na me se maka jo sa me kwa asori a ye hye nkom wo nti me wuntimi mfiri baby a me hye me nkom kwa atara ma me nye ni meto ame akwanchira no kwasem ne me mpe na asori a me kọ nkom hye wo ba ye ma ye nkyira sa kwanchira se fa nhye we so hu de me kyire ada se be mo akwanchira se ye ana se bi akoya ado ye wo ha na asa ka asa se bi ahibidie na no ase ye se me ma sori ameko sa de ne me ni bi wo enti me meje nkom hyedi na wo ka na emfiri nya me so a me hu enti sa me se ya me sa afo no mo ne nam hye nkom keka sa de wunti me ka bi nkyere me eye ni omo na de omo adwena tena ase no omo plan ni o omo na de omo adwene ya baba ka ye be review secret bi mo aka sa mu fe Sala me metu ama no den the voice we betimi abeka asem atom so wa bere nya no kora na maka ma no atom teko David. wan enti sa de no nyina ya na say ya ma me ampe kwan bi amfa so ye ni bibia rather than say ye be issue statement bi say e mo bi am ye party ni din bi enyo mo na be ye campaign amaye because mo gina ma sha dem asem mo ka no wuti adu wa asefem asefem ma comment mi sa na e ma nti eduru ba bia e to da mete kwa kwase kwa no ne ko bo bi so mete kwa da ne mi so manka na mebo enti omo de omo ye jandam no omo omo ho omo play ye jandam omo kan sem bebre na kanya de nebenya waye ya fe da na ba ya ade na dane ye kire bibi o hasa wanye na wanye enti adane wone me me se ya kotie wono na roja me ya te wo mo nsema bre ne ye hu do mo firi so omo ba ne ya se agina tuo bebre ne woni patiri mu na de afiri nyankopon no ene ne begina me de da bia meka NPP party enya high bofo enti sa ya fom wo ba bi kura ne ani na ye husu ehu sa ade ye ne ye bone ne ya ye tia o my Ghana ene asase na nyame a wode mfom so ne bone cha no pepa mrato a won kai bi mu won hu ye mobo sa de nipa bi nim dini na nyame se wa abra won kai won kire ne tumi emma ye ne a ye tia se yi hu se ye wo nyame bi wo Israel wono de enti ne efra na kasa preko a waka obi nka bi ni sa nyame no won keka no won hunu na kwa doctor mobo nim de ne nyansa wo wono ana de dom no enti nyame enhunu mobo onhunu mobo se ka wane na yire na busu akote ne ba bia ko no won kasa biem kura wa asase so a nko ne yire be ye okay efiti na nsa na ya ma ni pictures ye twa go hene fa na wonam All Sierra Leone. Ya wa vice president wo ho ya wo president yire kura de say Lordina Mahama, first lady. First lady one so na nam ho na so former